nsɛnkyerɛnne a ɛkasa ɛwuram mede obi bi ase ɛne nso mmeretiawa bi ɛna yɛsua biribi ɛfa nsɛnkyerɛnne a ɛkasa ɛho ɛne nso nsɛnkyerɛnne a ɛwuram a ɛtumi ɛka biribi ɛkyerɛ onipa ɛna mɛwɔ ha sɛ mede ɛbrɛw ɛdin no ɛyɛ Ogu Akrofa mekyia ba biara a utie me ɛfiri ufra me prof amagye so me papa se mekyia wa agye me so sɛ yɛ adeɛ na tete no na yɛtumi de nhwiren ntɔmɛ ɛne nkanandodua na dia ɛkeka ho ɛtumi to hyeɛ ɛwuram na ɛkyerɛ sɛ beaeɛ a wodɔ akɔsi no anaa beaeɛ a wodɔ akɔpem no sɛ wohunu saa nsɛnkyerɛnne yi a na ɛkyerɛw sɛ waduru wafu no ano Papa me one, oja me yansa san, ane no di tu me kusa, me pamo me bera, me si awo me, akwan peti dediam, na yansa ni dediam ma vensi. Eja chamadi, oh, papa chamadi, ansana obewo. Na ɛno n'akyi no na yɛwɔ nneɛma pii a yɛyɛ a na nipa ni hɔ na waka kyerɛw nanso na yɛde bibi te sɛ mmerenkɛnsene anaa mmerenkɛnso esi hyeɛ ɛma nipa ehunu anaa yɛde si asigyinaeɛ ɛma nipa bi ehunu sɛ bibi ɛkɔ so ɛwɔ saa beaeɛ ɛhɔ mmerenkɛnso no ɛyɛ ɛbɛ nkomu foforɔ no a apie no na mpanimfoɔ ɛnwono ɛbɛfa ho sɛ mmerenkɛnso no asi ne ti ase na otie deɛ asase ɛka kyerɛ no ɛno nti wokɔto sɛ mmerenkɛnso no egu nneɛma bi so ɛwɔ afuo bi anaasɛ kwan bi so a na ɛkyerɛw sɛ nneɛma no ɛwɔwura nti hwɛ ɛna wanka anaasɛ hwɛ na wamfa na wokɔto sɛ mmerenkɛnso no esi asase bi so a na ɛkyerɛw sɛ asase no amanso ɛwɔ so saa nso ɛna wokɔto sɛ mmerenkɛnso no esisie bi so a na ɛkyerɛw sɛ saa esie no wura ɛsiane sɛ ɛfirimire ɛno nti ne wura no ɛkyerɛw sɛ wokɔto na wohu sɛ mmerenkɛnso no esi so no twam kɔ hwɛ na wamfa wo nsa ankɔka sɛ amana bi da baabi a yɛtumi de mmerenkɛnso no ɛkɔsim na ɛkyerɛ afoforɔ a ɔmo twa mu hɔ ɛma ɔmo hu sɛ bibɔne bi ɛwɔ hɔ nti ɔmo hwɛ yie anaasɛ ɔmo nya ahwɛ yie sɛ wokɔto sɛ mmerenkɛnso no ɛsɛn fie bi aboboa no nso a kae sɛ na saa fie yi ɛyɛ abrɛmpɔn fie ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ ahemfie anaasɛ ɔhene bi de n'ano anaa ne nsa ato ababaawa bi so ɛwɔ fie hɔ ɛno na yɛfrɛ no sɛ asiwa no ɛno nti hwɛ na wankɔ saa fie hɔ saa nso ɛna sɛ wokɔ wuram na hu sɛ obi agu wura a na ɛkyerɛ sɛ wo nipa no a ɔno no ɛkɔ afuo mu no wabɛsene kɔ ɛno so yɛ nsɛnkyerɛnne a ɛkasa na tete no yɛde di dwuma ɛwɔ wuram bra na buroni kɔkɔɔ ɛmfa mobile phone anaasɛ sɛ ɛnyɛ wunie na menie na ɛyɛ sɛ bra baako pɛ ɛna ɛwɔ hɔ na ɔpɛ sɛ ɔkasa kyerɛ ne yɔnko no a ɔnni hɔ no ahodoɔ a na yɛfa so ɛde ɛkasa no bi no ne titiri ɛne wuram ɛkɔ so adedeɛ aka no nyinaa asom nyame adom ada foforɔ ɔbɛsan atemenka nyame nka ho Now they are considering, I can read a book, I see